me yepim slemo ni die kwanso akasa tia akasa yi flo papa me nya hoto asase flo pe de boni e be chemi adabo say yaka Christianity ana nyamesom Christosom a adom chedua wonima de koro ena me ka kira wo se wo ye okod mosofo maame no tiediye omo dini trum abuni trum nyina egu tiase maame tumi medidi matam eba jami so eni meyere hey modia mmahu yes wa ne ba na yesa se wa chimi na ya pani kwase ya pani a wonim nyansa wa no nsuo wo se apro wanum kankan wo pani ne na num kankan ne wo kankan ne the whole Christian council Christian council the whole Christian council mo abrantia sofo achi nyenye onye fi onye bla no sofo se o medidi matam antoto meyere ho neba eba due ngai sa ne yire atwa kankan ne yire twa apro mo ko kanchira no mo share video ne man kwa no mo share program man kwa on tantam amwa. This nonsense must stop once and for all. Yes. Me will be able to mention never will some men call for the mensa come and be obedient to mention nobody. I am ready If a cralo to spend even my last kobo for this matter. Yes. Montieme. Asofwa wansi wanwo sike na monkota na chi. Osofwe menemo mo yansha. Osofwe ni nyeka ni sika fe ko. Na fiance se ni baba kwen. Praise the Lord. Hallelujah. Na me pese Philadelphia fo nyina mo huno ye ya hoden. Meta oni Philadelphia bi fe. Nyana wo hewale. Na fe body agbene. Samona besum kabimbo mumpa mamunsuro. Yes. Kadi nyenya gbele honjo mi poe. Ye ka segbeyi. Praise the Lord. Hallelujah. Sadia Body me Adam mi dromo. Dia me be ye bia ni de besibia me di kan ka kira mo ansa aba. Noni kama fe ka noni baba fe mi chonye mi konye danie ba. Me sha Ghana so for nyina nko tai sa branche na chi. Me ka Ghana so for fe. Ni ye nyina hwa die besi. Kodi nya fik na ko bla no ese. Kagesi mi. Ni nye kwa noni baba. Praise the Lord. Hallelujah. Adumo. Adumarako. Yes. Praise the Lord. Hallelujah. Ebi di won sika Rolls Royce. Men ko ben ka me sika yo Rolls Royce. Me de mesika ebo Philadelphia edine no ho ban. Yes. Me ka mesika. Me ka ba for Philadelphia. Also for 2025. Neberaso. Gone too soon. Rest in peace. Rest in perfect peace. Obekwasamando. Obewu. Miuso ojina sori dem a anaju ye na nyame yi kire me na Awurade bofo. Bona sum. Na Michael the Pro ehya na mfe pine. Apana na mfe nkase na abuagum. Na sirifa esi bro say na pampan na sirifi de ni trimo de to obo de be yesa Awurade nhyira wo nyame ba eye mosomfo banje sakoda nyame mame nka asem be nkyira adom chedua mame nka asem nkyira no say yaka Christianity ana nyamesom Christosom a adom chedua wonima de koro
ɛna meka kyerɛ wo sɛ woyɛ awkward straight na asɔfoɔ a esuro na wɔn ayɛ din na wokeka nkwasi asɛm kyerɛ asɔfoɔ ɛne akristofoɔ na Pentecost asɔfoɔ Methodist CAC assemblies wɔn asɔfoɔ nom wɔn ayɛ din adane nkrama yɛ mpo na wadum kyɛdua wonya kwae keka nkwasi asɛm ɛkyerɛ nipa na wɔn members yɛ gu asɔre dɛm hɔ so minim sɛ wɔn mo nwene o tie minim sɛ wɔn mo nwene o mpanimfoɔ te sɛ mo a mugu adom kyɛdua n'ase na wɔgyina hɔ keka nkwasi asɛm sɛ wɔse tie ne yo ma menka na asɛm bi nkyerɛw wɔse mfitiaseɛ no na nyame bia ni hɔ na tumi biara ni hɔ tie ne yo na mmom ade a na ɛwɔ hɔ na yɛ abɔdeɛ na abɔdeɛ no wɔni anaa ne se ɛna bɔɔyɛ abɔdeɛ no hɔ na bɔɔyɛ kika nkwasi asɛm sei wɔbrɛ Genesis chapter 1 verse 1 wɔsi mfitiase no Nyankopɔn bɔɔdeɛ wɔsɔ oni asase na ɔgyina hɔ condemn saa nneɛma wɔ ya na kyerɛ sɛ sɛ ohunu sɛ Bible no masɛ from Genesis to Revelation ɔno kora no ɔnye ni na ɔkeka nkwasi asɛm wɔ na mo wɔ asɔ dɛm na mo bɔ gyina so mo bɔ mo nsɛm mo nwene wɔn you don't think mpanimfoɔ te sɛ mo Bible ne kora mo yɛ dɛ no asa gyina so dɛm aka tell wɔn sɛ wɔn yɛ nipa 25 de kwesi ayɛ wɔn na wɔn yi ne sɛ wɔn mra tie nipa na kyerɛ sɛ nye nyame na ɛyɛ dɛ hwɛ wo nyame adwene ana wo dwene a adana wo bɛfra sɔre dɛm hɔ ɛnɛ ne members mobɔ pada sa akɔmfoɔ mobɔ pada sa akɔmfoɔ masa suanyansa papa no bra Ghana fo be hunu sɛ papa no ɛyɛ ɔkɔto paa no ɔkɔto pani a wɔn mu hyi a ɔkɔto fo nyina hyi ayɛ ɛna wɔn yi ne sɛ wɔn mra no na aka akyi saa mo didi bi no machi saa ɛyɛ na mo firi wɔn hɔ wɔn mo didi wɔn akyi hɔ ɛyɛ dɛ didi adansie obi nim stick kata yɛ cylinder na afɛle gas se ɛyɛ na mo firi hɔ Mabwa na Pentecost ni assemblies ni CAC Methodist asori bebre wo Ghana ha na wotime freedom ho kwa adom kyedua o mekoto so bulu wo ye kurase ni papa me catch you play no catch you say Yesu moja the blood of Jesus na adom kyedua odum ba bia Yesu moja hwegu ye na wo gina na so dem aka say one na de Kristo som papa aba na nyame ana first na ye wo som no na nya nyame na ye bosom na wote aso dem obɔ wonsem awurade betua wo ne mienu ka yeso sakra wadwen opa tenemu na pro ye de bɛka no kora na kyerɛw tenemu na wu adom kyedua wo ya de odi na wo ya de wode makɔ wura okot freemason ye ne steka no a ene ne banana sinse mu fie hɔ no sɛ wunima on sɛ wudwadie ɛhye on sɛ bɔ na wo bɔka wɔne wo ɛwɔ apam tiedie etiduru ba bi ne yɛ pɛ obi akɔyɛ rituals a owura wo fie hɔ a wakyere wo ba ana wa na wakyere wo yere mɔni bɛba ho so no na ma hunu sɛ wada na kwasea opa sakra opa jai opa trenam na wu memfa ho na wɔno wɔni hu wɔni te wɔni power bia wɔso wɔ power mra na akɔda nyame menene nhia dan na kambo se sakoda nyame baba we don't know akoda nyame oh Jesus awurade nka ho sakra wadwen na sua nyansa Bible no sua bi to Bible ni bi na sua bi emma obi mfa nansesam onto nansesam nkyerɛw ogya so dem oto nansesam papa panimu wo ya wodi na wuo keka nkwase asam wona so dem ho to nansesam de ni Bible num no ene wo keka na mu gyira so dem ho bɔ mu nsɛm ma no sakra wadwen na Yesu bye bye Baby, I mean, Philadelphia, if you want to say yes. Obekum Philadelphia for Obebu Philadelphia for Usemiti Setia Obebu Monk. Mopani and I know what kind. No one can reach our pro. Monka Cancano. A whole Christian council. Christian council. The whole Christian council.
mo abrantia sofoachi nyenyo nye fi onyo bla no sofo se ombedidi matam entoto meyere ho neba eba due nga esatin mom yenhwe mo anya wo eniamo ho nsem na kan yi egbo mo sajin ne eto betwa yes ba fu From Ogya Bofour, I'm telling you, kwasiafo asefo empete amuamumwa kwasiampafo wachimi na watu ya pani kwasia etu watimi ka bibia nkyira mo waya pani abua chimi fonti mu chimi bia no de ne kwasiampani no de ababa bom abaso ss timi de nyame hira waya ade abeka se obi fo nyame hira waya ade sasa wachimi na ya pani kwasiampani a wonim nyansa wanu nso wo sia pro wanum kankan wo pani ne nanum kankan ne wo kankan ne ire atwa kankan ne ire twa apro mo kankan no Moko kanchira mo share video na man kwa no mo share program man kwa on tantam amwa Papa Stephen Adonjebia one Hukani Mama Vincent the day a chopa in your team and that is a day to the pump shell. The pastor Adonjebia and Papa also banned me, Mama Vincent and Mamma also banned me about my phone. The benefit said, and from so many who are for change to me. If you so want to have a chance to go, if I'm a charity, Casa, and Kuya Cassette and Mammy Vincent, a cassette and Papa Stone and Chibia, Papa, Selba, who generally goes elsewhere, yet the back yentra, and that Mammy Jimmy from so too, on the mobile, the family money, the channel, the ceremony team, a Philadelphia, and then another a handful. Miss them, we are on the show. Sama Casa, no boo, and Mammy Cassam. Bible saying Cassan here, Cassan, Name, and Chin, my phone. The Jimmy phones were to me puncture. No venture. Nanahiman, winning on the power show. Philadelphia, many understand any job, and winning a slim from a body in Chile. If it's as a by you. Intimidity, that. And then my others are free prison by Agya Nkuto. The pastor, my Jibia, the crowd name, Papa, the butcher, Fatchan Why, the so, anything, the so, the butcher Bibri, Mancasai, my phone, by kindly, the mob, say I am go for people at the Fabon Nation. Me ye and it dear ones, Papa, one can say you, so banning me, about your pee, so, Father Fumina, and Fa, Chow baby, the Simpson, Fema, young Papa still in a new Jabia, and then who can be Mamma Millicent, and Mahima, or Wahine, Wobbling Pong, Sedamo. Mo fam bone en chane man kasani
Pamuche opinion di mkromonem. Afi Philadelphia. Flowing in Amsterdam. From one nation. Council of Elders and War. The first worship center. Nana Mahifo. Nana Himam. And the Philadelphia and Solema. The Pamuche. The Jenny from Two. My phone. Mankasatia, your papa still in a room, your papa. When we get it, Mamma Millicent, a sermon from the bonnet, and Jenny, me, him, sermon, need dear counsel. Mankasatia, Mankasani, Flo Papa Mina, Hoto, a cessel fluke, the bonnet, the Jenny, Madame, whom and pray. Srem na for papa company man what if is an attending kwanaso Bible say ye eja ni ye dani ni enkwana wale wasasi so papa ankasa ye meje mfum tu chew me mobo the fam me boni chew the madisi di eto me papa still na me je bia eni ukani Mama Millicent, and Ahima, the Bachelati, Muvenchani, Margaret and Venchani, my phone, and man and Venchani. Philadelphia Safuma, Winam Venchani, Miss Seremo, Pamuchevani team, my phone, Benjamin from two, the women, the me, Pim, me, Quanin, Miss Seremo. Adom Chedua nso se na daroma abrante ne kasa no se sia ne kasa mu no o se me papa Adom Chedua na se afede papa Adom Chedua tima ba ye papa de a ene papa wo ba no enti me stress fa che no na se do no da yare mpa so no wasoro firi mpa so bu nkotodwe no munim se nyame adwuma a wo ye no do wan kasa yie de na so aba ne se no fa che no yare ne de eye krokro de jon ese odam che na Omudi enyansa because papa no me nima ye forma che obi enyam dwuma nche yekodi di papa yatem odi amanaka sebe na yira wo danachi papa ne man nem se 2 years kura bia no wadam na time no na enyansa sua wa wo so papa ana bufu ya so kabla wan ko papa wan go di papa atem wan ko ma go di ma me atem na obusu apani Ogya Bofour aka adwam no oni pa yesai ejenedum oni pa yesai and I'm saying, one answer. You know, I'm data we found you to pay you. Pacha man. Never come on a chain. It won't come on ya. Nientia me betch man swallow beer will be that. No, one, name Mama Tomanso, Nimoko, Enako, Eco Pain. Amen. Amen. If you say, it's okay. On one anumuton, also in or your Christian council name. A Christian council, no Chile. Praise the Lord. Hallelujah. Court to be a bee. Court to fair co. A lawyer be a bee. Lawyer fair co. May Stephen Adom Chedia. Yes, Stephen Adom Chedia. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. One co pesca. Amata Osika. Now listen me pesca. Eta kami 500 billion. Amen. Amen. One co pemra number 4. Now listen me pemra number 4. Amata Omla. Ghana. Yenny number 1 dear. Yes. Ghana.